Enti akwadaa no wadane atubɔ. Da biara na wɔresu. Da biara na wɔresu. Enti akwadaa yi ba a ɔba hɔ no, mekɔɔ na menim sɛ akwadaa yi ba me hɔ. Na menim. Ɔkyerɛ sɛ seesei a mete hɔ abɔnten po na me nso Mehwɛ anɔpa, mehwɛ anadwo. Ɛgya sese no mmara mu no yɛnim sɛ wokɔ adɔpte akwadaa kyerɛ sɛ mmara mu no akwadaa no yɛ wo dea for good kwan a wo nua yi nyina yie sɛnea woka yi ɛtɔ fufuo so a ɛne ɛhɔ ba normal ɛtɔ tuntum so a na ayɛ deɛ na abusua no mosɔre gyina yɛ de ama akwadaa no kɔsɛ akwadaa no papa foforɔ biara ka ne papa wɔ hɔ ne maame foforɔ biara ka ne maame a ɛdan no abakɔsɛm no koraa no maame bi ne gyinae ɛna ɔsii dan no de yɛɛ kunu koraa surprise tentumi mma sɛ sɛ yɛ agyapadeɛ a warefoɔ mpo ɛyɛ a papa no koraa ntumi nka sɛ mafa dan no matɔn mede metɔn dan akɔhae ɛdan na metɔn dan akwadaa no ɛde ne baa fie yɛtum akwadaa no kɔ bɔ ase sɛ sɛ maame deɛ ɔka no nyinaa mu na ɛne sɛ yɛsi nti yɛ kwan ɛnkɔ no ho mo a mote mo nua no ne kɔdi nkɔmmɔ na nti si no ɔyɛ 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 mu nua ana ɔyɛ mu nua ɔyɛ me nua ɛnyɛ nkyɛn me me na yɛatwa nipa me na mekɔfrɛ no na sɛ mɛ na ɔlatwe me na mekɔfrɛ no 1963 sɛ yɛ bi sogyafoɔ nti ɔbɛde ne nkɔ nso yɛ sogyani yɛtra nti me na me ne no ɛne yɛkɔɔ ansa na yɛkɔ Kumasi ama yɛtwe. Yɛagya Michael Gyesi aba line no so. Ma menkɔ, gyina so ma me, menkɔ koraa. Gyina so ma me na menkɔ ne nkyɛn kakraa bi mmra. Agya Gyesi yɛ mo aha awie yi. Agya yɛ mo aha awie yi. Na wapom te sɛn? Yo, akwadaa bi de ne su aba, yɛfrɛ no Agyapong Gifty, wo brada, wo brada yere. Na akwadaa no pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔno deɛ deɛ onim ara ne ne papa a watete no ama no anyini aduru ne mpanin mfeɛ so. Wɔn maame ato ananom wɔ nseɛ do. Wɔabɔ no amanneɛ sɛ ɔnyɛ papa no twotwuromtwo, na mmom osua ketekete nyaa ne ɛkɔtɔɔ no de firi children's home. Nti ɔde nisuo ato aniaseman nyinaa sɛ asɛm yi yɛnka bi ma no. Agya wo se no sɛn? Ɔbɛhyia Gabasoa na ɛyɛ me ya ɛyɛ me ya sɛ ɛyɛ me ya sɛ asɛm yi no ɛda ɛda kasafidie so anaasɛ tv so ama amansan nyinaa ɛretie. Yɛyɛ wɔn no ɛde yi ne ho anim akyerɛ ɛde kɔpem sɛ Links Reverb, Nondas Clarity. Mekɔhuu sɛ maame no de papa no kɔɔ Accra High Court. Ɔde papa no kɔɔ Accra High Court. Me na mekita papa no nsa ne ne phone left. Judge a na ɔdi n'asɛm kafra na ɔyɛ madam yɛ a na ne nan koraa na ɔfiri Akyem Kwame ha yi ara. Ɛde kɔpem sɛ maame no bɛwuiɛ ɛna papa no atɔn fie no a abɔfra wei na ɔntumi mba papa no nkyɛn ɛde kɔkɔduu sɛ papa no tɔn fie no ɔkɔha ɛwɔ Amanhia. At that time na ɔware ne ne yere no koraa wɔ hɔ, ɔware. Nti ɛhɔ no nyinaa deɛ ne brother ɛwɔ hɔ yɛde mmara kɔgye no. Ma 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 sɛ wobɛnya berɛ na makasa akyerɛ wo deɛ a, ɛno na meka bɛsi soɔ no why? Agya ma mate aseɛ na mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ sɛ ɔtɔn fie no maame no de no kɔɔ kɔɔto no ɔfiri mu nyinaa. Wantɔn fie no wantɔn fie na maame no de no kɔɔ kɔɔto. Maame no na ɔde papa no kɔɔ court. Menkaa sɛ, mekyerɛ sɛ maame no wu akyi no ɔtɔn ɛhɔ no nyinaa yɛde anim wɔ hɔ yɛate but seesei a nea me mehia firi wo nkyɛn ne sɛ papa no ne eh, ne ba ne akɔdaa yi mmara kwan so na ɔnam so a wagye akɔdaa no ne papa o ne bɔne o ɛyɛ ne ba deɛn na aba a akɔdaa no se wo Ɛna meka ho ɛna meka ho ti bra w'anim kakra wadaroma. Wadaroma bra w'anim ma me, bra w'anim ma me. Sɛ nka wobɛtie me a, nka mereka bran. Eti papa no ɛmma akwadaa wei ɔmmɔ papa no ho koraa daabi. Because papa no ɛkrɛɛ ɛwɔ kɔɔto hɔ sɛ ɛnyɛ ne ba, ɔnkɔ nkɔ adɔpte akwadaa biara. Ɔkaa wɔ kɔɔto hɔ. Wɔ ne fie na ɔkɔ ho adan wɔ Amanhia na kɔduru sɛ ɔrebɛ fie no, me Me na mefaa papa no nneɛma nyinaa ma ɔde baa efie. Nti yɛwɔ hɔ ara na kɔɔ bae, na ɛyɛ akwadaa wei a. Ɛna akwadaa no sɛ ɔpɛ sɛ ɔba ne papa nkyɛn. Ɔba papa yi nkyɛn nanso ɔnni ɔnni sika. Me na metuu ne fo ka kyerɛɛ no sɛ, Wiki, ma w'ani nna fam na ka fra papa yi, ɔnni baabiara. na hwɛ no yie ama woatumi anya ne nkyɛn agyapadeɛ. Papa no sii dan wɔ Aburosi ha, na wɔfaa asefoɔ agye ɛda efie no. Papa no faa Metro man foɔ firi Nkran baa Aburosi ha sɛ wɔbɛbubu dan no agu. Commander a ɔwɔ yɛn district, Kwaben district ha, ɔyɛ mu adanseni. Ɛna ɛde kɔe sɛ Akwadaa wei metumi tua ne lɔre fɛ ɛma ɔbae sɛ anwum biara ɔpapa ɔpapa no fie no a wasi no ɛwɔ hɔ no sɛnea ɛbɛyɛ a ɛbɛyɛ ne dea daakye. Akwadaa na ɛte hɔ no memmisa no sɛ me me ne no kasa kɔ akyiri saa anaasɛ me ne no ankasa. Afei akwadaa yi ɔntena fie ma me ntaareɛ bi a ɔhyehyɛ de baeɛ bisa no me ɛna mesɔɔ ne nsa Ɛna mekɔ totɔɔ ntaadeɛ, metɔɔ ntaadeɛ mmaako mmaako no, me ba biara nni hɔ a ɔbɛbrɛ te sei, nti ɛma ne ho, me na mekɔtɔɔ ntaade pa de hyɛ akwadaa no, mommisa no na ɔnka nhu sɛ ɛyɛ nokorɛ anaa. Afei ɔte papa no ho, papa no sika biara a ɛbɛtɔ hɔ biara na akwadaa no atam. Na wobɛgye adi sɛ, wobɛgye adi sɛ papa no di loto 250 million, ɛyɛ 25,000. Akwadaa yi tumi tam sika 25, 20, 20,000 no de kɔmaa ne mpena sɛ ɔmfa nkɔyɛ gold adwuma. Papa no a na ɔkasa kyerɛ wo no, ɔboa bɔne papa. Papa no, ɔboa bɔne papa. Ɛgye, hefa na kora na ɔkɔbɔɔ beesi bra? Ɛhefa na ɔkɔbɔɔ beesi bra? Ɛna watwa. Fa he? Wosi ɛfa he? Ae, wadaro me. Mabisa no na ɔnkyerɛ wɛ. Ah, sɛ wo na woka, ɔno deɛ ɔsɛ ɔmmɔɔ base berɛ biara, nti na mebusa sɛ, fa he na wokɔkyee no sɛ ɔsi tuutuu bra so a wɔbɔ? Maame Agoo. Bɛn. Wo woa na ka kyerɛ me, woa na Me ka. Afia Gifty na Woa meka na ka. kyerɛɛ wo anaasɛ woabɛto me Ma, sɛ ma, obi ne ma, me ma, tie ɛɛda? nea edi akyire. Ma, Ee, tie nea Gyasi edi wonka akyire na sɛ nokorɛ meboa o. a. Ma, tie nea edi akyire na sɛ meboa a, tie. Tie nea edi akyire sɛ meboa a. Merebisa wo asɛm, me ne merebisa wo asɛm nti ansa me. Ɛhenfa na wobɛhuu sɛ me Gifty megyina hɔ a sɛ bio merebɔ adwaman? Woabɛhu me? Wowɔ evidence? M'ani anhu. W'ani a biribi nkɔmmɔ bi saa? Wode wode yeyɛ me. Menyɛɛ wo, ɛyɛ asɛm na merebisa wo. Meyɛ Kyini, menyɛɛ wo, menim kasa a maka, manyɛ wo. Sɛ na menim na menim na menim sɛ woagyi me ɛna me sɛnde wo sika ɛkɔ totɔ ntaadeɛ hyɛɛ woɔ. Ɛnyɛ wo sika o, me papa sika. Na menim Atena sɛ me woagyi me. me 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 papa ɔyareɛ no nti na ɔyɛ sogyani no ɔtɔɔ etuo. Etuo me papa tɔn maa inspector a na ɔwɔ Abomosu. Da a mekɔduruu kurom hɔ na papa no inspector ma me, ɛnyɛ me papa sika na na ɛwɔ hɔ. Wo wobɛtam wo sika de atɔ ataare ama me. Woatie asɛm a ɔka? Ma. Ma, ma menka m'asɛm nkyerɛ wo na. Ɔka kyerɛɛ me sɛ mɛwu sɛdeɛ me maame wuiɛ because ɔno na wɔde me maame kɔɔ North. Ɔde me maame kɔɔ North na wɔkɔkuu me maame wɔ hɔnom no ɛna wɔkaa hɔ a ɔnnya lɔre fare mba. Ɔfrɛɛ ne yere ɛka kyerɛɛ ne yere sɛ sei ne sei na wɔakɔyɛ wɔ North. Ne yere ɛnsɛnde ne sika na wɔmfa mbra. Ne yere ka kyerɛɛ no sɛ ɔntumi nyɛ saa adwuma no nti ɔne me papa tenaa North hɔ twɛn ama me papa pension pay soeɛ. Ansa na ɔmo regye sika no a ɔmo reba. Nti sɛ ɛnyɛ wo na wonnim wei na wotumi ka kyerɛ me sɛ mɛwu sɛdeɛ me maame awu. Gyesi wonka nokorɛ. Agye, woaka akyerɛ akwadaa no sɛ ɔnyɛ papa ne ba ɔyɛ children's home ni? Woaka akyerɛ akwadaa yi sɛ ɔfiri children's home ɔnyɛ papa ne ba? Mɛ. Mekɔka wei akyerɛ no, ɛna me meka kyerɛ no sɛ, Bra na bɛgye wo papa. Gyesi. Toa so ɛ yɛtie o. Agya toa so ɛ. Yɛmfa no sɛ papa na awo ne ba ɛna wɔyɛ asoɔden meba meba ɔyɛ asoɔden agya mama no nsi kakra bi na toa so ma me. Yɛmfa no sɛ papa no awo ne ba ɔyɛ asoɔden ɛno nsi ne ho kwan sɛ agyapadeɛ a ɔne ne yere yɛe Na maame no atorɔ nanom wɔ nseɛ do, akora no nni so tumi, seesei ɔbɛyɛ basabasa, eh, wɔnnya sika no bi nni, eh, eh, agyapadeɛ biara wɔnka ho, ɔfiri children's home. Obi a ɔfiri children's home ansa na yɛbɛ release no, mmara bata ho. Ma me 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 mɛyɛ dɛn ahu sɛ akwadaa akwadaa bi firi children's home home mu na ɛbaeɛ? Ɔse wɔntee da wɔtee no w'ano. Metee w'ano, wo ne Kwaku Boy na ɛka kyerɛɛ me. Wo ma wo maame nkasa. Yɛtie o, ɔse ɔtee no wɔ w'ano. Ma abaayewa yi, mmerɛ a metumi kɔtɔ ataareɛ hyɛɛ noɔ, ɛna ɔdaa ne suban adi. Ɛna meka sɛ ɔpapa dii loto 20,000 ɔmaa so de kɔmaa ne boyfriend sɛ ɔpenti gold. Ɔsan kɔyii sika 15,000 ɔsan maa so de kɔɔe. Afei papa no rekɔgye n'akatua ba a, na akwadaa yi awia sika no na ɔde kɔ. Ɛnkyɛeɛ na papa yi bɛyeraeɛ. Me ne nnipa ne me driver no na medii akyire. Wokɔ Koforidua, GPITU, wokɔ Central Police Station na wokɔ 37 kɔ Burma Camp a, ɛkɔ Nkɔkɔ outside bank a, me na mehwehwɛ papa yi kɔeɛ a. Ɛkɔpem sɛ papa no yeraa 5 days. Ababaawa yi tumi ne papa yi a ɔkasaeɛ yi ne papa bi de Yawa Mani ne Ankoma yɛ adwene sɛ papa no kaa ɛsi hɔ no, papa no awu. Nti wɔn ba akɔtɔn kaa no. Wɔfrɛɛ ne driver sɛ ɔmfa key no mmrɛ wɔn. Na meyɛ busuani anaa? Ɛna mese ae, Ɔmani yɛ me ba. Me na mewoo Ɔmani. Nti papa no ɔmefrɛ me dɛ ɔmemɛ. Na deɛ papa no wawu anaa? Ɛna mokyɛ n'agyapadeɛ. Kɔpem sɛ meyɛ announcement wɔ Mbutu Fidie mu a, ɛna Assembly man frɛɛ me sɛ yɛafrɛ abɛsi me so sɛ papa bi firi Abonsu ha na wayera, wabɛdi 37. Ɛna metuu so anamɔn, me ne ne driver kɔ kɔgyee papa yi wɔ Burma camp de no baeɛ. Na ma kasa ne nnwuma mu abaayewa yi a ɔte wo nkyɛn yi. Wɔtumi de report brɛɛ me ne Ɔpanin Kwaku Boy sɛ papa no a a ɔwɔ ne nkyɛn no, ɔpɛ sɛ ɔne no da, ɔse ɔbɛdi no. Ma menka no saa nkyerɛ wo na obiara nte aseɛ. Ma menka no saa nkyerɛ wo na obiara nte aseɛ. Akwadaa yi de baa ɛna yɛse ehoo, Gifty, asɛm bɛn na woka yi? Na wo papa aka kyerɛ yɛn bɛyɛ 3 months ni sɛ wo mmom na wofeefee wo ho kyerɛ no sɛ wo ne no bɛda. Enti ɔno kɔfrɛɛ papa bɛtenaa wɔne no baanu anim. Papa no se, Adɛn, ɛyɛ big deal? Na montee da sɛ obi adi ne ba anaa? Ɛnna ɛsɛ o, ɛnneɛ na ɛwɔ sɛ yɛgyaa mo na mo brabɔ sɛnea mobɛbɔ no biara mobɔ no because me mentumi nka sɛ mate wɔn dibea na mekɔtwa dwan agu wɔn so anaasɛ sei na megyaa wɔn. Nti papa no sika biara a ɔbɛba akɔyi wɔ bank bɛba biara akwadaa no anya ne ho kwan ɛwɔ sɛ ɔfɛ sika no na ɔde kɔ. Ɔno ɔte hɔ no mepɛ a ɔnka adansefo wɔ hɔ. Ante na me papa ne me anda o. Ne yareɛ baeɛ ɛna ɔfrɛɛ me. Wobɔ adeɛ. Me papa frɛɛ me awia bi na meda na meda hɔ hɔ saa ta na menya nkɔɔ me hɔnom ɛna ɔfrɛɛ me sɛ membra na ɔwɔ ne bedroom hɔnom ɛna ɔse sorry to use this word o ɔno ɔda hɔnom a ne ne bɛrima ɛnsɔre nti me no me mentwetwe ne bɛrima me na mese saa adwuma no me mentumi nyɛ dɛn ɛnyɛ meyɛ ne ba nti ɛma me twi faa ne so pieeɛ, girl bi wɔ yɛ fie hɔ no, mekɔ tenaa ne nkyɛn mpo wɔ abɔnten, ɛna me ne girl no bɔɔ nkɔmmɔ, nti me wieɛ na me kɔɔ papa Kwaku boy no hɔ, ɛna me kɔ ka kyerɛɛ no sei ne sei na me papa ɛɛyɛ o, ɛma me frɛɛ me auntie baako a ɔwɔ Accra ka kyerɛɛ no, nti na me ɛma me nda fie hɔ bio, nti me ka kyerɛɛ papa no, ɛna papa no sɛ ei asɛm wei deɛ ma me nka nkyerɛ obi, ɛsa me ka kyerɛ obi a, ɛna me kɔ ka kyerɛɛ me papa daa Frank yi a mo ne no kasaeɛ, Nti ɔmo mpo ne me kasae, bɛduru baabi na menda hɔ, na mekɔda m'adamfo nkyɛn. Ɛna mo bɛ bisaa me papa no. Asɛm a me papa tumi bis ɛ reply mo ka kyerɛɛ mo ne sɛ, sɛ ɔno atete akɔlaa na sɛ ɔse ɔne no bɛda a, wei deɛ ɛnyɛ big deal. Asɛm a me me papa no, statement a ɔno make yɛ no no, but papa no ne me anda anaasɛ me mankɔyi me me ho ankyerɛ me papa. Me papa me medware mpo na ɔwɔ dɛm hɔ koraa mefɛre sɛ mɛyi me ho anaa mɛsiesie me ho wɔ n'anim. Ma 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 ɔda ɔda ɔno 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 ara ne wɔfa ɔno ara ne wɔfa yàwɔ mmamu ɔte ɔnyi n'asɛm wei mmisa no. Asɛm wei ɛnyɛ wo pɛ na meka kyerɛɛ wo, meka kyerɛɛ me me papa ɔfaafoɔ na wɔyɛ me papa nketewa no, meka kyerɛɛ wɔn sɛ asɛm a me papa aka nie, nti sɛ woka sɛ me papa maa me adeɛ na wotumi bɛgyina abɔnten compound like efie no anim a nkurɔfo twam Etumi yeya me ka kyerɛ me me saa ae me me papa sɔre a na ne sika wɔ hɔ a na ɔde ama me because me me papa ne me da ɛfeefee me because sɛ me papa ama me fridge ne ne TV. Ɛnɛ wo papa ma wo dɛn? Wo ara na wobɛka me fridge de kɔe, nyɛ wo papa na ɛde maa wo. Me papa me na mede me pɛ bɛfa me me papa deɛ mentumi nfa me pɛ ɛmbɛfa. Ɔmo tua light bill maa wo woankotua light bill na wodii sika no Wodii sika no wie woanndi sika no wodii sika no ɔmo daa light out mu four good months ɛna me papa sɛ fridge no si hɔ na me nsɔreeɛ papa wei frɛ me wɔ phone so sane adapaa guu me so anɔpa tutuutu no mede abufuo na ɛsɔre fii fie. Kyerɛ sɛ papa no wo ne no nnae. Me ne papa no ndae meka bibiaa ne papa no ndaa da mea me papa. Ma akwadaa no a ɔte Gyesi w'anim menyɛ no. wudini te sɛ wo o. Me menyɛ wudini te sɛ wo. Akwadaa akwadaa no a ɔte w'anim no wahu. Ansa na ɔbɛka wei kyerɛ yɛn no, yɛka kyerɛɛ no plain sɛ bɛyɛ 3 months ni, wo papa ne mɛpam wo firi hɔ. Ɛna yɛse yɛpa no kyɛw ɔnto ne bo, na saa asɛm wei deɛ obi te bi a, ɛyɛ gyan kyare ade. Yɛgye sɛ papa yi yɛse ɔnte apɔ. Nti papa wa wo make statement wo kasa wo se papa ne kasa a ɛnkyɛ na ne werɛ fi nti sɛ asɛm 3 months a ɛna gyesi wo nka nokorɛ obiara bɛ hu wo. Woyɛ ne woyɛ ne sɛ yie no woyɛ ne sɛ yie yi aa woyɛ ne sɛ yie aa ɛna na werɛ fi abɛ abɛtɔ ne soɔ. Me me yɛ ne sei me yɛ ne dɛn. Ae sɛdeɛ sɛdeɛ woyɛ. Me papa yeraeɛ ɔse me na mede me papa ɛkɔ gye sika duro. Ae sɛ ware a wote hɔ. Nso papa no yeraeɛ me auntie a ɔwɔ Kumasi ha sei ɛna sɛndee me ne me papa ɔfrɛ ama me ne sika no yɛkɔ Koforidua ɛkɔ FM station ɛkɔ yɛ announcement wopɛ na wotumi hu baabi a na papa no wɔ ɔmo frɛɛ me papa Frank sɛ me papa wɔ 37 wawu da hɔ ɔmo kɔ hwehwɛɛ mortuary wo pɛ na wohu baabi a papa no wɔ. Ɛgye. Ma mpakyɛ wo tie me ma mpakyɛ wo tie me ma. Ɛgye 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 si. Ma ma akwadaa no a ɔte wo nkyɛn no ha na ɛyɛ ɛyɛ me ya sɛ ɛyɛ me ya sɛ mode me mode me ato ɛɛ. Ɛyɛ me ya paa sɛ mede no ato lɔre. Ɛgyei, ɛno deɛ ɛhia nkyerɛmu. Akwadaa akwadaa no a ɔte wo President nkyɛn koraa no, n'asɛm a wonnim yɛde no. no to ɛ o. Wonnim no. Na nea ɛteɛ na nea ɛteɛ ne sɛ, maa bisa no sɛ, ɔpapa taxi a first ɔtɔ de maa ne driver no a watuiɛ no, bisa no sɛ taxi no wɔ he? Taxi no. Akwadaa yi abɛtam abɛtam taxi no de akɔma papa no wɔ faase wɔ Accra. Ante na mpakyɛw bisa no sɛ dɛn nti na saa taxi no kɔdii me papa hɔ faase no hɔ wɔ Accra? Ɛyɛ ɛyɛ wo ɛyɛ ɛyɛ wo ara Ɛyɛ ɛna mea wofa because so ɔne me papa ɛka no Gyesi sɛ. wei ɔne me papa driver no yɛ pɛ. Driver no resɛe car no ho nnoɔma tape mpo a na ɛwɔ car no mu yeraeɛ. Ɛna yɛtena ase hu sɛ sɛ ose ɔmfa nyɛ work and pay work and sales ba na wate paper no ɔkɔyɛ sales ba ɔnyɛ sales no ɛna me papa wafa ase sɛ ɛdeɛ saa ma me nka ma asɛm wakasa nti ana ɔmpɛ sɛ ɔbɛma me akasa gyesi. Mekasa wie nti nkɔ so ma me nka m'asɛm mede bɛsi asɛm so akyerɛ mabɛ akyerɛ madam mede si asɛm so akyerɛ madam madam nti ɔpɛɛ sɛ me me private car ɔbɛ ɔbɛwia akɔtɔn ɛna papa no smart Mewɔ ahyɛaman koraa ɛna ɔfrɛɛ me sɛ ɔpapa Mary pɛ sɛ ɔtɔn ne kaa no. Mebaa na mesɛ ɔfa adɛn? Na watɔ taxi de ama ne driver no ɛma no aduane ɛyɛ biribiara. Akwadaa yi ɛnni papa no ho o, ɛsiane deɛ ɔyɛɛ no sɛ nti ɔnni ne ho o. Ok, na akwadaa wei atumi asan abɛbu driver no poo na ɛna ne three days ne anwummerɛ nyinaa wɔrehwehwɛ no akye no ɛna ɔdwane aba wo nkyɛn no. Agya, woaka kyerɛ no sɛ ɔfiri children's home? Ma, ma, ma. Na wo deɛ wo mma maa me o. Ma, sɛ wo mmienu a, sɛ wo mmienu a. Asɛm bi saa, yi ano ma me. Tell you what's up, no go dey dull your hustle. Akwaba Chale, I tell you what's up, enjoy the ride. Ma wo so ɔyɛ dɛn? Akwadaa yi te ne he? Me deɛ me mɛsi dɛn na mahu wei? Me mɛsi dɛn na mahu? Na ɔmaame de ɔpapa no kɔɔ kɔɔto no, ɛna ɔkɔ kae sɛ ɔno na wakɔ adɔpte akwadaa no, na ne papa yi. Ɛna papa no bisaa wɔn sɛ nwoma a wɔkɔsaeɛ a ɛkyerɛ sɛ wɔno wakɔsan nwoma sɛ wakɔ adɔpte no, wɔn mfa mmra, wɔn nkyerɛ no. Nti Maame no nso Ɔpɛ deɛ wopɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ maame no nko ara bɛtumi de ne tumi akɔgye ba aba fie wɔ berɛ a okunu nka ho anaa okunu mmaa no go ahead. Ɛna mekyerɛ sɛ ɔnsiki permission biara ɔne okunu nni nkɔmmɔ na wakɔte akwadaa afiri children's home aba. Na me papa mpo wɔ ha ansa me maame kɔ faa me baeɛ ansa me papa san kɔ. Na mmom me deɛ mebɛhuu sɛ akwadaa no ɔyɛ me nko ɛna ɔnam basabasa. Enti na me, Asetra megyee bɛn no. na yɛde no afa mu a ɛbɛma no anam basabasa? Mpakyɛ wo se dɛn? Sɛ, ɔhwɛ bɛn na ɔnam mu a ɛbɛma no ayɛ basabasa? Sɛ ɔmmɛ, ɔmmɛ Maame no fie. wu akyi no. Ɔmmɛ fie. Deɛ nti na ɔnna fie? Ɔmmɛ fie. Deɛ nti na ɔmmɛ fie? Mennim, ɛno deɛ mentumi nkyerɛ wo. Ɛno nti ɛna ɔfrɛɛ me sɛ ohia lɔre fɛɛ aba Bomusu. Mesɛ de, ɔpapa see Onim no na ɔma ne mma no kyɛe. Bisa no, da biara ɔde poma koraa bobɔ no pamo. Agya wo nim sɛ papa no ɔnte apɔ wo ara wo nim nti wo ara wo se wo nim sɛ papa no ɔnte apɔ ɔka asɛm a na ne werɛ afi aha nti sɛ papa no ka kyerɛ sɛ ɔnim wo a tebea a ɔwɔ mu no nti no ɔbɛtumi aka ɛnyɛ nwanwa. Ma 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 ɛna mekyerɛ wo sɛ ma a ɔde ne ho maa papa no ɛna ɛbɛma papa no adwene bɛyɛ sɛ yie. Nti wopɛ akyerɛ sɛ papa ne no ada? Papa no na wontumi nnya Papa no ne no ada? Kafra ɛmfa basabasa bi Wadaroma, papa no ne no ada? Saa na wopɛ sɛ woka? Agya Gyesi, si ne pi ma me ɛ. Wose deɛn? Papa no ne no ada? Ai, na enti nea mekaeɛ nyinaa, wo wopɛ sɛ Dabi, wode me mante. gyina sɛn? Ma, Wo wopɛ mante sɛ o. wode me gyina sɛn? Dabi, wose maa a ɔde ne ho maa no no, ɛhɔ no nso Asɛm mennyina no hɔ, wo na a, woka. asɛm a meka Nti kyerɛɛ ɛwɔ no, sɛ wo na wobisaa establish no, na fact no. wobisaa no, na ɔno nso kyerɛɛ wo mu a, Ɔse na dabi. wosan bɛbisa. Why, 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 why deny na sɛ dɛn nti na wosan bisa me saa kasa wei? Ɛna wo a woasan abɛgye atom sɛ maa a ɔde ne ho maa no no means Ɛɛ, you na are sɛ wosan na sɛ still. maa wosan fa akyire na wosan bisa me kasa wei a, Ah, na wo na ɛyɛ woapere sɛ. atom o, agya nyam na mpere to mu o. Woaka asɛm, akwadaa nso ayi w'ano sɛ ɔno ara na ɛbɔɔ wo amanneɛ na mmom wa, wane ne papa anna. Ɛna wo a woasan bɛtim sɛ maa a ɔde ne papa, ɔde ne ho maa ne papa no. Tumi ntwe w'adwene nsi so. Ɔno, ɔno, ɔno ara na ɛka kyerɛɛ me sɛ ɔpapa sɛ ɔne me bɛda, nyɛ me ne no na ɛda. Nti sɛ maka kyerɛ wo sɛ me papa ne me bɛda a, ɛyɛ different sɛ mabɛka kyerɛ wo sɛ me papa ne me ada ɛna me papa sɛ ɔne me bɛda. Wonnim two differences Ana, no? ana, mma w'asɛm ba saa anaa? Anaa twi ne kora yɛwɔ me questions a mekaeɛ no tie o mese me papa sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me da anaa sɛ meka kyerɛ wo sɛ me papa ne me ada anaa me papa sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me nda emu deɛ he na meka kyerɛ wo. Sɛ yɛ sɛ yɛ kafra kafra sɛ obi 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 yere koraa anaa obi mpena. Gyesi wankasa woyɛ ɔpanyin bɔne wo. Obetumi obetumi abɛka sɛn? Ɛna ɔgyina hɔ nom akeka ka wo nsɛm saa kyerɛ me. Ah meka ma wo manka ankyerɛ wo sɛ Wote hɔ wote hɔ anaa wote hɔ wonte twi no mefa nkɔ brɔfo mu ma wo na te aseɛ. Aha me me I te told twi. you my daddy wants to sleep with me I didn't tell you that my Na Gifty, Ma. dɛn nti na wonyɛ adwuma? Ma. Masan aba hɔ no so. Ma first na mete Accra no na mesua adwuma but mebaa ha sei no ɛna mensua. Woyɛ dɛn firi fie? Wo se meyɛ dɛn firi Cause fie? ɔmo se na ɔmo nhu wo yera mu koraa. Ɛyɛ deɛ na me papa mo yɛ me ara nti me starte sɛ ɛsi no a me ne me maame kɔeɛ me bɛnyin kakra no na I think na afei na me bɛkɔ JHS na me wɔ primary a me bɛkɔ JHS me san kɔ tenaa me papa nkyɛn na me maame nwui o ɛyɛ saa time me maame mpo tumi di aduane ɔnoa aduane a ɔtumi de brɛ me wɔ fie me papa kɔ faa ne mpena no ɔmo tan m'ani a papa wei tumi soma me sɛ me nkɔtɔ adeɛ wɔ Madina mbra lorry fare mpo ɔma me bio from Adenta Ase daabi o mebisa wo nee me papa how many years na wo nee me papa me papa startee court case ɛna wo start you you don't even know the genesis of the story but you are here saying what you don't know. Wo a wonim no for the past 30 years. Adɛn nti na mammɔ me bra sɛ ɔmo kɔfaa me baa sɛ ɔmo bɛhwɛ me sɛ ɔmo antu ɔmo sɛ nka ɔmo ntumi nhwɛ me a nka ɔmo nkɔfa me mba ɛna nka sɛ nka mewɔ baabi a mewɔ no ampa nso anka sesei no nka mayɛ biribi papa anaa sɛ nka obi abɛfa me a nka ɛnyɛ sei na mɛyɛ nti asɛm no a woka kyerɛɛ me no wontumi bɛ gaslight me ɛwɔ air so daabi. Ɛna maame wei wonim ma wonim wonim akɔda yi a wɔte wo nkyɛn ɛna wo ne me kasa Ante saa na no. sɛ ɔse taxi yi a ɔka sɛ me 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 eh, mama me papa ɔfa ase abɛfa no this same taxi no na ɔmo pɛ sɛ ɔmo ntɔn ɛna mampene ɛno sɛ me ne ne driver no koeɛ ɛna me gyee car papers no firii ne nsam ɛna ɛmaa car no kɔdii me papa ɔfa ase hɔ ɛno mu na ɔmo starte sɛ maame no ne mpena no koraa tumi bɛgyina abɔnten ka kyerɛ me sɛ nyɛ deɛ ehia ni I should go and look for my biological parent. Ɛ waa hwɛ. Yo, agya yɛda ase wae. Pani Gyesi. Ma. Yɛda ase sɛ ɔno yɛ kasa awie. Ma wo nso meda ase. Hmm. Ɔsɔfo bɛtena aseɛ. Kyɛ sɛ emu ɛyi. Ebi yaw sɛ maame no kɔɔ ntɛm. Bi a nka maame no te ase a. Sɛ nyɛ maame no ewu a owu ntɛm no a, ɛnka akwadaa nkɔnkɔ ahohiahia mu saa. So ɔho na nea yɛka yɛka nyinaa yi no, papa yi deɛ mo mu nyinaa mo nim sɛ papa no ɔwɔ problem. Dementia aba obi ɛso a, wɔ obi apɛ sɛ ɔtake advantage. Left and right. Left and right. So ɔho Kaa yi asɛm yi a wɔka sisi ɛ taxi yi asɛm yi a wɔka yi akɔla yi wamfa taxi no ankoto ho ɔfaa yɛ no ɔmaa ne kɔdii ne papa ɔfa ase hɔ sɛ sɛ mobɛfa no firi de akorɔ deɛ ɔnte aseɛ saa ɛyɛ ne papa agyapadeɛ enti ne papa ɔfa ase no deɛ sɛ kaa no kɔdi ne hɔ anyɛ bie kora ɔyɛ adwuma a wɔbɛbrɛ ne pa ne ɔfa no sika no bi de atɔ biribi adi So wahu? Akwadaa yi aka sɛ ɔbaa pa wotumi so wafa ahohiahia mu paa. Akwadaa yi kane no sɛ woyɛ wɔne ne papa yi ɛberɛ a wɔde kaa yi nam yi a wɔn kɔ wɔn bɛya wotumi wo sɛ na akwadaa no ɛno na ama akwadaa yi n'asetena yɛ yaayaaya saa no. So wahu? Na ɛnyɛ soma neɛ nka. ka sɛ me papa no wanya dementia munyaa no na nka ɔno ɔkɔ adɔpte wɔne ne yere kɔ adɔpto a akwadaa no wɔn mo ankasa mfa nsi akwadaa no anum fifi mu saa no wɔn mo akɔka wei na anyɛ dɛn moayɛ ama akwadaa yi ahu sɛ sɛbe sɛbe ɛdeɛ papa ne ba no no Na nka mpena a ɔno ɔbaa mu nso ɛba bɛka kyerɛ no sɛ, Nyɛ deɛ ɛnyina ni, kɔ na kɔhwɛ wo maame ne wo papa a yɛwoo woɔ. Na wo nso fa wo papa sika bi kɔma wo mpena bi. Pakyɛ saa sika no manfa amma obiara ɛyɛ lotto na owinii yɛ ɛno Ɛna mpo nea wofae. manfa nea ɔfa ase de sika no rebɛma no no ɛna ɔka kyerɛɛ ɔmo sɛ ɔmo nfa ama me nti sika no ɔde hyɛɛ me nsa ɛna saa sika Sɛ tua ɔde hyɛɛ wo nsa ebia fa to hɔ ma me Wanka sɛ. sɛ menfa nto hɔ ma no ɔde Ɔse maa me. ɔde maa wo sɛ Ɔde dɛn? maa me na ɔse. Sɛ ɔno a wadi lotto no ɔno ɔnhia bi koraa fa. Ɛna maa sika no mpo 250 million na Ɛyɛ ɔka ho sika asɛm no paa ɛyɛ sika o ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ sika o 25,000. 50 million ansa sika Nti no ba ɔde abɛdi maa me wo no nkyɛn wode no. yɛɛ dɛn? Saa na mepɛ sɛ mehu. Deɛ ɔde Papa maa no me. danee 25,000 no. Ɛnyɛ 25,000 Ɔde no sɛn nyinaa na na maa wo? ɔmaa me 20,000 ɛna Gyesi Ɔde kɔgyee maa wo de yɛɛ 5,000 no. dɛn? Fa Gyesi deɛ no to, ɔde 20,000 kɛseɛ no nyinaa Ɛmaa ɛmaa me. wo de yɛɛ dɛn? Obi bɔɔ bosea wɔ mu. Obi bɛn? M'adamfo. Adamfo bɛn? M'adamfo. Ɛna sika no koraa Sɔfo, ɔtua ɛyɛ, ɔtua ɛyɛ, ma ɔmo ankasa. ɛyɛ. Sɔfo toa so. Ɔho, enti ɔbaa pa, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, yawdie wɔ mu, but once, ɔho, seesei, ɛ, ɛ, wɔde sɛ papa yi, situation a wɔwɔ mu seesei yɛ yi, papa yi wɔne biribiara papa biara sɛ wɔkuta biribi a ɛyɛ cap, capital biara so wɔdane ama wo. Efie yi a yɛbɔɔ wo din kɔkɔ ɛkɔtɔ yei, ɛkɔsi yɛ a yɛde bɛgye wei, efie yɛato ho. Kyerɛ sɛ yɛtoo fie yi ɔba pa ne nyinaa na na woka no opportunity come but once ɛba na woahwɛ so yie a ɛfiri wo nsa nyame ammɔ a na wo nsa nka bio sɛ sɛ papa hwɛ sɛ yɛne ne kasa kura yi wɔno ara drɔpe ayi no sɛ deɛ akwadaa no aha yɛ ɔde no aba no koraa no wɔnkɔ ɔmfa ne ho wɔnya ne service biara wɔ ne nkyɛn bio ɛmu ɔya Emu ɔya paa. Enti yɛsrɛ ne papa nua no a ɔbaa pa yɛne no kasaeɛ no sɛ yɛsrɛ no sɛdeɛ ɔno agye atom sɛ ne nua panin na ne ba ne akwadaa no ɔnsɔ akwadaa yi mu ma yɛn. Na wɔn gya akwadaa no mu a akwadaa no ɔbɛba asesa. Ɔbaa pa ma no asi. Okay. Adwoa wobɛka bi anaa? Mpanimfoɔ se deɛ aboa no baabi a yɛkum no toa no, ɛhɔ na yɛfiri kae no asi ne ho. Na deɛ meka kyerɛ me maamenom, yɛn nuanom mmaa mo sɛ, sɛ wei maame a ɔwoo ba no ankɔto no antwene anaa, anka nsunsuansoɔ wei anka ɛmma. Sɛ wankɔto no antwene anka nsunsuansoɔ wei anka ɛmma. Ɛna yɛn a yɛyɛ temanmufoɔ a, Yɛnnya wɔ biara nteteɛ na sɛ woannya maame, woannya maame nua, woannya nana bi antete wo a, woatete wo ho. Na hwɛ deɛ wofire, hunu deɛ woako aduru ansa na woahunu deɛ woreko akɔ. Wotumi hwɛ baabi a wofire na wode atete wo ho sɛ, mannya maame bi antena ase sɛ, oh wei deɛ eh, awuraba yi, aberanteɛ yi, wotumi sɛ parental care no, nanso wannya bi. Nti na. Links Reverb, now that's clarity. Ne papa nua sɛ papa no yɛ o sɛ ɔnyɛ o ee Gyesi Gyesi oh nti na ne nyinaa mekyekyere a mede bɔ ɔbaa a ɔkɔto akwadaa no tweneɛ na aban bi nte ase seesei aban no na ɛmaa yɛn maame ne yɛn nuanom mo a mopɛ sɛ mokɔ children's home yɛrekɔgye akwadaa aban no ampene na ɛfiri deɛ yɛn yɛn na yɛwɔ fie abusua yɛɛyɛ. Aban no hwɛɛ din na ɔhunuu sɛ, sɛ obi kɔ adɔpte akwadaa no owu gya no a, abusuafoɔ no, hɔ na wɔbɛkyerɛ no ase. Wofiri North, wofiri East, wofiri West, wofiri South. Ɛhɔ na aban no bɛka kyerɛɛ sɛ, ɛnneɛ obiara nkɔgye biom. Sɛ sɛ Adwoa kɔgye na ɔbɛwu n'abusua bɛ ne. Life thinks himself a bird. Obi a wode wo ho to, woyɛ afrafrantɔ na wode wo ho toto anomaa a, wobɛhu sɛ afrafrantɔ nko, anomaa nko. Nti afrafrantɔ nkɔyɛ nea anomaa bɛyɛ. Wotutu dan no si yie na ɛboɔ bi reba a, woatumi ayɛ dɛn ayi wo ti. Nti Gift nso, adwuma wɔ ne ho bebree. Bebree bebree ɛden o. Sɔfo maame adɛn ne mma ne so ɛ. Biribi a bɔkɔ de bɛn kasa mu no. Ɔsɔfo yere na asɛ ɔba mission house ahwɛ ahwɛ wo kora na wo werɛ ahoɔ yi. Deɛ nso deɛ ɛbɛyɛ dɛ boa bi bɛkye awie o. Pakyɛw me din de Abena Darko a me kasa Keka ho ma me yɛ, keka kasa ho. firi Hyiawu Besia ase. Me kunu ne Prophet Richard Ano. Me ne no atena mfie bebree na edi nkan no me ne no wo twins. Nti twins no baako wiee JSS no ɛna barima no kɔtɔɔ kawa ne bible sɛ ɔde bɛyɛ me ho adeɛ maa me kɔhuu m'abusuafoɔ sɛ wɔn bɛgye sɛn. Nti me kɔɛ me maame ne me papa nom ka kyerɛɛ no sɛ wɔn deɛ wɔn nkyagye no. Nti deɛ wɔn wɔ biara wɔmfa mmra mmɛyɛ me ho adeɛ wɔ nkwadaa no nti. Nti afei mebaa akyire no na ɔse akwadaa no wie sukuu no ɛna ɔse akwadaa no yɛn nyinaa yɛnim adeɛ nti akwadaa no yɛmfa no nkɔ sukuu. Nti sɛ yɛkɔɔ sukuu ɔkɔ sukuu wie na sɛ Nyame yɛ adom na ɔnya sika a, ɔbɛyɛ me ho adeɛ. Afei yɛatena ase ara na akyire no nkwadaa no na ayɛ sɛ na mewo one year na mawo, ten months na masan awo. Nti mewowoeɛ no na afei akɔyɛ bebree, me ne no awo mmamu nwɔtwe na baako afiri mu. Afei deɛ. Sɔfo maame wawo sɛn? Eight. Eight na baako afiri mu. Nti aka seven. Seven no Deɛ ɔtwa toɔ no ɔnya six years, ɔnyaa seven months no na sɛ afei deɛ papa no na ɛkwan bi a na ɔde me fa soɔ no na ɛntwa yie. Ɛhunu no sɛ ɔte akonnwa so na obi ɛyɛ dɛn ɛretu no ɛna ɔka kyerɛ no na mese me nso so me deɛ meda a menhunu saa nneɛma no na na afei ɛdeɛn nti na ɛba saa na afei ayɛ sɛ ayɛ ntɔkwa da biara na ɔne me koko koko ɛna me deɛ meyɛɛ na mede ɛkɔtoo me maame anim na maame se ɛnyɛ hwee nti Akyire yi no, ɛna bɛyɛ seven months, me ba no nyaa seven months no, na ɔne me nyaa, ɔyɛ ɔmaa me sika sɛ memfa nyɛ aduane. Nti ɔmaa me sika sɛ memfa nyɛ aduane, 15 cedi, 15 cedi ɔde maa me na ɔyɛɛ sɛ, mekaa sɛ mɛtɔ kawuro de agu abomu no mu. Nti metɔɔ kawuro no, mekɔtotɔɔ nneɛma no, mebaeɛ na sika no anso, na aka 50 pesewas. Wode brɛ asɛm no so a, ɛne yɛnyae kawuro nkwan no. Deɛ ɔde bɛtoo m'anim no na yɛnya nkahuro nkwan no. Sɛ odiyifoɔ ɔsa obi yare ɛna wobɛka kyerɛ me berɛ a nsɛm no so ne yɛnkɔ papapapapa. Sɔfo Rich yɛɛ na ɔse wɔne me kasa na ɔse ɔnware biom nti ɔnware biom no ɔse mede nnipa mmiɛnsa aba abɛgya awareɛ me so mamfa obiara ankɔ hɔ sɛ mede no kɔgya awareɛ ɛyɛ nsɛm nkyerɛkyerɛmu na mene no kɔɔeɛ afei deɛ me wɔfanom ne abusuafoɔ aka still Wanyɛ dɛn? Wante aseɛ. Ware a na ɔse ɔntumi ne me ntena biom. Wakɔfa ɔbaa a ɔne no yɛ dɛn? Ɛ ɛ awoɔ. Ɔb girl no baa asɔre fie hɔ sɛ ɔne no yɛ dɛn? Ɔrehyɛ no ɔrehwɛ no yadeɛ. Afei yareɛ no akyi no, yɛse yɛse ɔne no nyem ɔne no nyem. Ampa ara mekɔtoeɛ na ɛyɛ nokorɛ. Wama ɔbaa no kɔ. Ɔyɛ ɔka kyerɛɛ me sɛ memmoa no na akwadaa no nkɔ. Meboaa no maa akwadaa no kɔeɛ nso so a, ɛbɛpem saa berɛ yi wantumi anka sɛ bi ɔbɛyɛ me ho adeɛ. Meteeɛ ara ne sɛ ɔrebɛyɛ Akwadaa no ho adeɛ, Memenda a ɛreba yi. Akwadaa no a ɔne no awoɔ no ho adeɛ, Memenda a ɛreba yi. Sɔfo maame, mo wo ne papa no atena mfie sɛn? Mepakyɛw, yɛtenae 99, 99. Ti yɛn nsese mfiri 1999. 99, nti mɛfa no sɛ me me mma no so anya 24 years mpanimfoɔ no, nti mɛfa no sɛ 25 years. Ɛna wantumi amma no anyɛ wo ho adeɛ sɛ sɔfo maame? Ɛnam saa nti, bese. 25 years koraa ɛda fam ɛna wɛnti onyame akoa prophet wo ne prophet a wo mamu mako mako nwɔtwe wɛntumi ɔkɔ wo baako pa a wahunu kwan sɛ ɔkɔ yɛ ɔbaa ho adeɛ 25 years wote ae mebusa wo ankasa nso adɛn. Maa no so neɛ nti ɛ? Wofaa no sɛ sɛn? Kristo mu ɔsɔfoɔ yere, 25 years, woawu 8 years. Nyɛ sɛ papa no nni sika, ɔnni sika nka ɛyi deɛ ɔba ayaresa o sɛ ayarehwɛ no, kɔnkɔyɛ no ho adeɛ. Ɔwo baako pɛ no, wɔsɛ ɔkɔ, wo a woawo nwɔtwe, deɛ nti na wotena sɛ ɔnni sika, ɔnni sika. Ɛno ara na ɛpira mo no. Ɛna ɔnni sika, ɛna ɔsɛ ɔbɛyɛ, ɛna ɔsɛ mewu tu a, ɛna three ba a, ɛna four ba a, na five, six, saa twee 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 twee, eight. Na wote hɔ for 25 years, yɛanyɛ wo ho adeɛ. Nti wo place ne deɛ he? Wo place wɔ ne life mu ne deɛ he? Owura yere anaasɛ mebɛboa anaa roommate anaa wo place ne deɛ he? Ya no neɛ nkɔ ahyia wo bisi asefoɔ wɔ kurom. Mepakyɛw, mannya hwee amfiri mu deɛ a. Na wo ne no nte fie? Me ne, dabi, ese ɔhan, na ɔhan, ɔhan dan maa me a me ne. Deɛ nti na ɔbɛhan dan ama wo? Edi nkan no, ɔdan no, ɔkɔ han no, ɔkaa sɛ nkwadaa no, wɔn mpaninfoɔ no ba a, wɔn nnya baabi nna. Nti ɔkɔ haa dan no, ɛna maame no a, efiewura no se ɔpɛ obi a ɔbɛprapra mu, ɛna ɛmaa me meyɛɛ dɛn, mekɔɔ fie hɔ bi. Nti saa fie hɔnom no ankasa na. Nti ɔne hwan na ɛda? Seesei no deɛ wɔne, ɔyɛ sɛ wɔse wate nkwadaa no nti seesei ɔne nkwadaa no Ne na ɛda. seesei sɛ wo ne ɔsɔfoɔ na ɛte ma wo eight na woda baabi na ɔno da baabi nti ɔno ɔda he? Saa na mebusa wo. Ah ma ma mpakyɛw me mɛkɔ no na wato pono no mu mekɔ a ɔto pono Ɔto no mu pono na bɛ mu? ɛpono no a ɛdan no a ɔno no da mu no ɔma me nwura hɔ Ɔda na asɔrefie anaa? Ae asɔrefie hɔnom na ɔda. Na nkwadaa no mokyiri asɔrefie hɔ? Seesei no Sɛ deɛ. mission house asɔrefie a mokyiri hɔ? Hmm. Hey, wo so ka ho bio. Hmm, ɛno ara nso sɛ hmm. Mesi mission house wɔ fie hɔ a, wotena hɔ bi akyi anaa? Metena hɔ bi a yɛnkyi. Ɔno ara na ama mantena hɔ bi. Ɛna nso ɔno ara na ama wantena hɔ na ɔno ara na anyɛ me ho adeɛ na ɔno ara na ɛwu eight na ɔkɔ ha dan. Nti woyɛ dɛ hu sɛ asɔre ba a wɔsa. Sɛ mempene mma akwadaa no nna dan Ɛna mu. wɔka dɛn? Nti mekɔɔ hɔnom no, Ɔboo me. Mese m'ani ha sei. Ɔkaa dɛn na wokɔ sɔɔ soɔ? Ɛna Me, mepɛ tie. ɔse ae me na mese mɛgyaa no nti no wɔma me mma yɛ dɛn mma ɛdɛm hɔ no ɔmaa me anwo me Wo se amma. wotee sɛ ɔbusaa sɛ nyinsɛn waka akyerɛ no sɛ mɛma ɔmfa mpie? Ae ɔse ɔka kyerɛɛ girl no sɛ hwɛ na manka ankyerɛ wo sɛ mɛnkɔ abɔntene na wokɔ abɔntene a bɛsia asefoɔ bɛhunu ɛna meyɛɛ nti hɔ ara na mekyim pono no a mewura hɔ na sɛ wa lock no wɔ akyire ɛna akwadaa no se ap ɔyɛɛ na bɛɛma no se ah Me me wɔ bɛyɛ sɛ ɔbaa no koraa ayɛ dɛn ate na ɔse ah wate a mefa ho bɛyɛ apee akwadaa no o na ɔbɔɔ me apee nti hɔ ara na me pem pono no fɔɔ so sɛ me wura dɛm hɔ ɛna bɛɛma no yɛɛ sɛ hwan a na mese me a ɛna ɔbisaa me sɛ adɛn wo bo afu anaa na mese ah me bo mfui me bo afu sɛ sɛn me bo mfui nti sɛ me firi ɛha baeɛ na ɔmmie pono no na ɔhyɛ dɛm hɔ nom ɛna ɔde wo bo afu anaa bo afu anaa nti ɔrepie aba no wamfa ne honam nyinaa ɔde ne fa sei Sɛ ɔnim sɛ ɛyɛ dɛn a mɛwura dan mu hɔ. Nti wamma manwura dan mu hɔ na ɔne me kikirikikiri. Ɔbobɔɔbɔɔ me, m'atadeɛ a ɛhyɛ me nyinaa maa ɔtetee mu. Ɛna. Ɔboo wɔ girl no anim? Ɔboo me girl no anim. Na Ɛna sɔre girl no. wokɔ bi deɛ? Mekɔ bi. Na mekɔ bi. Ɛnna abusuafoɔ koraa kaa sɛ magye mi na mese oh, asɔre no deɛ me me manyɛ m'adwene sɛ bi a menkɔ asɔre. Me ne no ara na ayɛ asɔre no a da biara yɛn nkwadaa nso so yɛ dɛn ɛka yɛn ho. Nti mentumi nka sɛ bi a menkɔ asɔre. Nti me deɛ asɔre no da biara na mekɔ. Da biara na mekɔ. Sɔfo wei. Hmm. Sɔfo wei. Mepakyɛw wama ɔma ɔwɔ besia ase ɔhyia wo besia ase. Deɛ na abusuafoɔ aka? N'abusuafoɔ no ne wɔfa na yɛdii kaa de too n'anim sɛ ne wɔfa no deɛ wafiri mu wanka ho asɛm hwee. Me wɔfa mo frɛɛ ɔmaame ɔmaame se ɔno deɛ ɔnim ho hwee. Da asɛm no bae a ɔboo wo no, mokɔ ka kyerɛɛ no sɛ wontoa awareɛ no so bio, wokɔ. Me deɛ manka ankyerɛ no sɛ mentoa Na so wode bio. nkurɔfoɔ kɔɔ n'anim. Mede me wɔfa kɔɔe, me wɔfa mo bɛ nyinaa kɔɔe, ɛna mede Pentecost asɔrefoɔ nso frɛɛ no, still wɔse wɔrekɔdwene ho, ɛma me wɔfa nua baako nso so wɔn san kɔɔ hɔnom, wɔse wɔredwene ho, da biara ɔka a wɔn nso wɔredwene ho. Na awura no ɔbɛsaa ne ho yareɛ ampa? Mepa kyɛw aane. Wo huu sɛ yareɛ no ɔbɛsae? Aane na wɔn se ayɛ se sɛ ɛsɛ akɔm na ayɛ dɛ ɛfa Nti ɔne no. hwan na ɛbaeɛ? Nti ɛyɛ dɛn a wobɛhu ne maame bi a na ne ho Ne nipa bi? maame deɛ manhu no, ne nua na mehuu no. Wode akɔto Ne n'anim? nua no mekɔeɛ a mede kɔtoo n'anim no, ne nua no de mmuaeɛ bɛba, wamfa mmuaeɛ amma. Nti ɔbaa abesea ase na. Chad Anɔ se ɔte kaa mu, yɛma no bere tiaa bi, ɔsi fam a, ɔbɛyi ne ho ano. Nti wobɛtwɛn na asɛm o, 25 years, ka wayɛ tɔ no sɛe. Watɔ ne Ɔbaa da bɛn? Ɔbaeɛ koraa, one year koraa mmaeɛ. Na wo a woatena ho 25 Me years. maa metumi me ne no kɔ mason adwuma nyinaa o. Me Ɛnyɛ tam na blɔk ma mebisa no o. yɛ Wo a wo ne no ayɛ biribiara. adwuma den 25 years. Sɛ obi ba afe na wa wayɛ ama ɔde wo nneɛma a yɛatotɔ kɔyɛ wo ho adeɛ agu dan mu 25 years. Ma obi de afe bɛfa akɔhyɛ. Adɛn? Bu me kwasea. Yɛ a yɛmmɔ yɛn ho so kakra. Ah, yɛmmɔ yɛn ho so kakra. Bishop, mede ma wo. Papa pa, meda ase. Papa no kura din bɛ na na ɔde frɛ me bɛn? Ano, ana. Ne wɔfrɛ ɔma din bi. Papa a wɔkasa seesei, Madam, madam, ɛyɛ me dɛ papaapa. Madam, madam na. Bɛkum yɛ o. Madam. Ɛnɛ de yɛnya wo page masters ba na ebie page na no. Madam Mabɔ yɛ history mu history. Na nokorɛ no, yɛ a na mokɔ ne mmarima no yɛrefa mo a, wokɔɔ foforɔ no, ɛkwan bɛn na wɔfaa so a Woanyɛ wo ho adeɛ deɛ, na kyerɛ sɛ, sɛdeɛ wɔfa ayarefoɔ no, saa ara na wo nso wɔbɛfa wo. Sɛdeɛ ɔhyia ayarefoɔ yi a, wɔreba ayarehwɛ a, ɛnnɛ nyinsɛn aba mu ɔkɔɛ ne ho adeɛ a, w'akoma atie yi, saa na wɔfaa wo. Na anka wo ne barima atena ma wotwe baako, twe mmienu, wonim sɛ ɔkura Bible ka Nyame asɛm. Adɛn na anka nkyɛn sɛ, Papa sɔfo, sɛ ɔpɛ me deɛ a, yɛawo baako yi, wonim fɔɔso a wɔba ba babaa no, Wofrɛ no akwadaa akwadaa no ɔyɛ akwadaa deɛ. Yɛ akwadaa a wayere bɛrima wonim kwan ɔfa so a wayere no a wo kunu kɔyɛ ne ho adeɛ wo mpena yi mpo. So ho nti sɛ mo mmarima no hyia mo a sɔfo maamefoɔ no metu mo fo mesrɛ mo titiriw sɔfo maamefoɔ sɔfo maamefoɔ mepa mo kyɛw. Sɛbe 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 mesrɛ ka yɛ a monyɛ sɛzi kakra sɛzi no mea koraa mente aseɛ so menim deɛ mekyerɛ yi sɛ ɛyɛ life anaa sɛzi no wobɛyɛ wo ho nneɛma bi a bɛrima bɛtumi adɔ woɔ apɛ woɔ wɔmpɛ hwee nka ho monyɛ mmarima ɛmaa no asɔfo maamefoɔ binom yɛ sɛ monyɛ sɛzi kakra na monyɛ akɔnnɔ mo ho nyɛ akɔnnɔ Sɛbe sɛbe mesrɛ ka, monwɛ dware yie, monware yie, na barima bia ni hɔ ɔpɛ deɛ ɛbɔn, mmarima no pɛ deɛ ɛhwam, deɛ akɔnnɔ, ani wei so hunu deɛ ɛfɛ a na ɛfrɛ, ani no hwɛ yɛ a na afei a sɛdi no afa no, nti yɛbɛsrɛ aberanteɛ adeɛ a papa sɔfo woyɛɛyɛ no sɛ woyɛ odiifoɔ, mesrɛ wo ɛntwa yie. Wɔfo ɔbaa no ne twetwe ɔbaa korokoro ara ne ho awesoa saa wɔ ba. Megida se na ɔmo yɛ photosynthesis. TV hwɛ mu na ɔmo yɛ photosynthesis. Ɛwɔ kae. Ebi so a na ɔmo taa hwɛ Deɛ nansa obi de baeɛ no, yɛde kyerɛ me anka Friday no, Bishop wo na kae. Mekae papa. Wo na kae. Na akɔsoa me nkae sɛ me ani. Enti na yɛkae yɛ no. Mewɔ ani. Sɛ ɛbɛsoso mo adayɛ saa. Ɛno no, mewɔ ani. Sɛzi, wɔn taa hwɛ sɛzi sɛzi. Na sɛbi o, sɔfo menka nkyerɛ sɛ wɔyɛ adeɛ o. Wonya adeɛ ketekete, wokura Bible. Nim Twerɛnsɛm se, sɛ ɔbarima wofa ɔbaa da koro pɛ koraa ne ne da a, wowie ayɛ ne ho adeɛ na watumi ne ɔbaa atena 25 years. Mo wieɛ a wose, masan akɔfa abaayaa. Sɔfo maame foɔ ɛyɛ a momɔ life wate? Mesrɛ mo mo nyɛ gyaa mo ho. Bɔ wo life papa bi, wo kunu pɛ asomade akɛse ahyɛ, ɔpɛ asomade nketewa ahyɛ, nunu tirim, wo kunu se ɔmpɛ sɛ ɔbɛtwe wo ti mɛntwe. Ɔpɛ sɛ wotwe a, twe, twe, twe ma tiri nwi no life mmerɛ mu. Yɛ w'anim kama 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 hyɛ nsomade. Ɔbaa bi wɔ hɔ a wobɛkɔ, wɔn a wɔnhyɛ asomade, wɔ kunu nso nhyɛ asomade. Yɛmfa ɔbaa ma deɛ he? Yɛmfa ɔbaa ma hwan? Yɛ wo sɛ wo kunu nyɛ sɛbi Memeneda ni na ɔyɛ Kwasiada ni Kramoni nso a, bɔ life, hyɛ w'asomade. Yɛ wo tiri ho kama, yɛ w'anum kama, woda anadwo a kyikyiri wo se, w'ase fam hɔ hohoro no yie, mmɔtoa mu sɛnte nyanyanyan, ɛpam bɛrima no o. Ah, bɛrima mi kasa bi abena Florence matete wɔte ma sɔɔ dɛ matete no. Ne matete no sɛ bɛrima nyɛ no ho kama, supporter ne efi aworɔto gu, na ɔbaa wo dress wo hyɛ, ne kɛɛ wo hyɛ, wode kɔɔ kurom wo ba ɔsan de abɛda, na bɛrima sɛbe sɛbe, sɛbe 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 sɛbe. Ɔnka nnipa ho, ɔka nnipa ho. Wɔn nso wɔhwene wɔn aso. Nti yɛbɛsrɛ asɔfo maamefoɔ binom, papa bɛkɔ bɛba wonim sɛ woawo nwɔtwe, woa wo deɛ woboa. Ɛno nti wode wo nofo bɛgu so. Bɔdese koraa wommɔ bi. Obi te fie a, me mete fie a mbɔ bɔdese papa. Enti wobɛto me a sexy kama. Ɔbaa bi na ɔbɛka sɛ meyɛ ababaawa. So wahu? Enti yɛ sɛ mommɔ life na mo kununom kɔn nnɔ mo, na mmarima nwaa mo, na mmarima nka mo so. Nea na kasa tenten a mode abɛgya nnaa soɔ no, yɛ a na ase fam. Sane sɛ sɛbe ebi wura dan mu a wotumi sɛ sɛ ntena pam barima no. So wahu? Yɛbɛsrɛ, aseɛ hɔ nie, mmɔtoa mu nie, tiri nwi nie, w'anum nie. Barima no wode wobɛyɛ dɛn? Yɛbɛsrɛ mo, asɔfo maamefoɔ, mommɔ life na mo kununom nyɛ mo ho adeɛ ne wɔn nnɔ mo. W'ankasa tɔ bi a fa ni pue. Mmarima no a wɔresisi mo yerenom, monnyae sɛ wode mmaa kɔkɔɔ ne tuntum Bishop to na ɔno w'ani. nso ɔkɔ ne nkɔ yi a wɔntɔ bi mmrɛ ne yere. Bɛrima. Na meka ebi a wawo 8. Sika no nkurɔfoɔ Sika ni bɛkɔ hɔ. no wɔ Wɔde hwɛ ɛwɔ nkwadaa hene yi. hwɛ ma Wɔde ne tɔ sɛ nnuane ama ofie nkwadaa yi na adi. afei na ɔkɔhwɛ ɛyi today star today mekyia today star. Light out again? Why? This is the fifth time today. What is this? Huh? Alan, you get light. It's lights out everywhere. Later, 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 later. Oh! Don't say oh. Get Translight Solar. Keep your loved ones comfortable and your life bright with Translight Solar. Oh, Charlie, I don't get light too. Oh. Don't say oh. Get Translight Solar. Translight Solar. Say goodbye to Doomsaw and hello to reliable power. Adoatofoɔ kuro me maa adoato mo nsɛ kuro. Mmeranteɛ kama sɛ na sɔfo wɔ mu a na akɔ kɔfa wɔ bishop bɔbɔ bishop sisi awo kama sɛ na sɛ sɔfo reverend reverend ne bishop sisi awo na sɔfo wɔ mu yi na wobɔ mmɔden ana wanyɛ ho yi a ɛmɛ yi nso wɔn mu di mɛrɛ yɛ akyi ɛmɛ taakyi ne sɛ holy holy one holy ghost adoatofoɔ yɛ kyerɛkyerɛ mo mo kuro ne nkyɛn a. Pae ne yɛnkɔ ɛ. Adze na yɛgye so. Pae wɔn na wɔnyɛ so. Mɛka sɛ ɛnyɛ ekuo na ɛyɛ kuro. Oh okay, kuro no nyinaa. Adoato kuro no nyinaa. Oh I see. Ɛna nɛ yɛabɔ apiniw. Ɛkyɛ sɛ nananom kora taa mo akyi. Ate na wadaroma na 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 nanti kora na ɛwɔ ha. Wɔne ne hema. Na amoa tɛbɛ. Tɛbɛ so nan. Wɔne ne hema ɔbaa panin Akosua Sɛwa. Nana papa bi. Na. Piaa. Ate na wode hyɛ da bia metie wa mede mefrɛ amansan maame na mefrɛ wo. Menya te wo nka ne sɛ amansan maame. Okay, na na sɛ. Ate na woyɛ afadeɛ hyɛ yɛ a yɛatwerɛ ne mu May for Adoato. Nti wɔse mefiri Adoato. Ante na wokora so wofiri Adoato. Nti yɛn nyinaa yɛfiri Adoato. Nana Amoah Tɛbɛ ɔtɔ so no Adoato hene se ante na yɛni ka mfa abasobɔdeɛ mma wo. Wo ne abadwafoɔ nyinaa. Na Nana ɛbɔ w'aba so no wɔ wo nnwuma pa a wodi boa nnipa nyinaa asetena mu. Nana se da ne da nyinaa wɔtie wo du baabi koraa na ofili wo a wo pace. Nnoɔma no bi wɔ hɔnom a woa wote akora wonya bɛsu. Ebi wɔ nso so a na agya wo sedeɛ. Nti Nana som a ɔsomae sɛ meyɛ mmra wo nan so nyinaa ne sɛ ɛnɛ deɛ ɔmmɛyɛ donation mfa mma obi. Ɛnɛ wɔse memfa mmrɛ Aunty na woankasa wo ne w'abadwafoɔ nyinaa. Ɔmo ka ho. Nana kasa adwoa nka ho. Oh, Aunty na. Bishop nka ho. Wei deɛ apostle, lady bishop. Ɛnɛ Ɔba ba yɛ ɔmo nyinaa di mu titi na. Ɔsi yɛ look sexy. Yɛhwene bu. Aunty na eti. Yɛhwene bu. Ɛsu. Ɛsu. Wo a wanka esu bia nka ho. Ɛsua ma yɛn. Wanka. Akosua madi nka. Sɔfo wo nka ho. Wode ne nyinaa bɛfa akɔ nɛ. Ɛsua ma. Apae asi boɔ so awurade a. Sa wɔn a wɔawurawura mu nyina nka ho. Ee sese deɛ mo si tɛ wɔ apeeke. Abasa maame ate na ɔhene adoato hene. Sɛ mi di tɛbɛ tɛbɛ tɛbɛ. Otumfoɔ Berempɔn Otumfoɔ Baamu Nana Amoah Tɛpɛ ɔtɔ so nan. Wɔsɛ thousand Ghana. Su. Ante na wo ne w'apamfo nyina wei deɛ. Ante na wo nkoa wo dea. Ante na wei wɔsɛ mo nfa mpɛ nsuo mo pɔne a na ɛnɛ omena ase awe na fa gu omena ase na ante na wada Roma nana. Nyame yɛ adom a Kwasiada yi ɛyɛ first June eh, from anɔpa nɔnkono kɔsi anwummerɛ nnɔnan na na ɛtena ase ɔbɔ dwa kɛseɛ eh, Grand Deba ɛde da amanneɛ ne amanneɛ adi wɔ kuro dua mu hanom. Ante na menim sɛ eh, yɛn nyinaa gye tom sɛ Asante amammerɛ ne amanneɛ deɛ ɛfɛ yie paa. Ɛno nti Kwasiada yi Kumasi anigyeɛ no nyinaa ɛwɔ Adoato. Ɛno nti Asanteman, Kumasiman, ɔman mu nnipa nyinaa Yɛmfa yɛn ani nkyerɛ adoato na yɛnkɔtaa Nana. Yɛn amanneɛ ne amammerɛ yɛtoto no ase a, ɛnyɛ ne sɛ da ne da nyinaa me maame, amansan maame, wobrɛ wɔ ha yi, na anka ɛnyɛ sɛ wobrɛ saa. Nti ante na wada Roma, Nyame adom a, Kwasiada, sɛdeɛ ɔsusu firi adoato yi Yɛn deɛ. a yɛba adoato yɛbɛfa he? Ante na wada Roma, adoato deɛ, ɛno ara ne Bantema. Bantema ni na adoato ni. Kumasi Bantama. Kumasi Bantama yɛ Bantama ni na adoato ni. Eti adoato yɛ kyikyiri koraa. Anaasɛ obi kɔ. Abirempo junction waa wode du a wadu adoato. Abirempo junction hɔ koraa soso ɛka adoato ho. Nana tɛbɛ pia ɔtɔ so nan ɛsu. N'ahema di no fa brɛ mi. N'ahema. Ɔba pa na ɔba Adoato hema ɔba panin Akosua Sɛwa. Yee ɔwoo me piaw. Sɔfo na so sika yi mu ɛ anaa me deɛ nti. Dabi. Ah yɛnya nwie. Ah ɛnneɛ fa na da no ase ɛ na ɛnɛ ɛsu. Ɛsu ama yɛ wie. Yɛn nyinaa yɛ nana nana baabi a wɔ biara wo ne n'ahemaa. Ɔyerefa afotuofoɔ yɛda mo ase wɔ adɔeɛ kɛseɛ a moayɛ yɛn yi. Aye yɛ fɛ na asɔ yɛn ani nso. Enti yɛda mo ase da mo ase a ebi mmra biom. Enti Nana yɛda mo ase. Adɔfoɔ a mo nso Nana yii mo maa mo baeɛ nso yɛn nso yɛda mo ase wɔ akoma pa a mo nso mogyee penee na saa soma wei modii akyire baeɛ. Yɛda mo ase. Nyankopɔn nhyira mo. Hwɛ Dina Golden Brown ɔno deɛ ɔsɛ ɔkra so wɔ mmarima no baako so. Eyi wo deɛ wɔn amɛ sɛ ɔde. Wọ́n yẹ wọ́n susu kura o. Na sɛ mmeranteɛ no anim nyam. Ah, bishop wo bɛhyɛ ɔmo asɔfo yi deɛ. Ante na wada Roma. Fa mo telephone number to dwa na. Ante na dwumadie no obi ba obehia mmoa biara. 0247. 0247. 03. 03. 25. 25. 64. 64. 0247. 0247. 03. 03. 25. 25. 64. 64. Na ɔbɛba na amansan maame wofiri adoato nko adeɛ nyame adom a kwasiada. Wobɛhu yɛ de. Mesrɛ wo wo ne. Sɔfo kura wɔ akye ase. Yɛbɛba. Bishop akye ase akye ase. Akye ase yɛ yɛ. Ɛnna ɔbaeɛ a hmm ɔbaa pa mekɔ ano. Yɛgu so sɛ yaa. Ɔba pa nyansa ketewa. Na o taare. Ɔbɔ papa bi di. Ayi ɛɛ. Ɛna sɛ o sɔfoɔ. Ɛɛ ɔba pa. Ɔba space kura sere mi. Bɛyɛ mi kurom kwae. MP. Bɛyɛ mi kurom kwae. Antuma asɛ mi nke nipa. Asase wakye. Wayɛ adeɛ. Ayi ɔba pa ma mi mɔ ni o. Ati a wɔyɛ no. Ati na ase bɛ gu ne kɔ ama no. Ayi yɛwura asase wakye. Wayɛ adeɛ o. Ati na ase bɔ bɔ di a. Sɛ oni MP wɔ ate ase na wabɛgu mu kwan ɔmɛgu bɛ kɔ ama. Ayi bɔ mɔ di a. Ɔba pa deɛ wɔyɛ no wɔayɛ ama agye yɛn nsam. Ɔba pa asase wakye deɛ wɔyɛ no agye yɛn nsam. Sɔfo ti akyire hɔ yi. Ɛnneɛ monkɔka nkyerɛ honourable sɛ mesɛ ɔmmɛgu me kwan. Na sɔfo ntumi nsisi me saa. Ɔba pa sɛ sɛ wama tea se yɛhuru kota. Wama tea se wama tea se yɛhuru kota. Ɔba pa sɛ si a yɛ kɛsɛ wɔn gu so yɛ adwuma. Wo na wɔhu me menya hu yi. Gidigidi. Sɔfo me se menya hu yi. Ɔmmɛgu me kurom kwan. Meni asaso bu akye kasa ɔbɛba hɔ. Ɔmmɛgu me kurom kwan. Ɔbɛba hɔ. Ah ɔbɛba ɔbɛba bɛyi ama. Ante na apostle wabrɛ wabrɛ. Eh wabrɛ o. Wabrɛ. Nsuo mu na. Wabrɛ ti. Ɛna anu yɛ akura nsuo bi hwɛ hwɛ me. Yɛda ase yɛse mo ko. Sɛ Yɛ kuro ɛgye kyi ne yɛbɛhwɛ ade koro ɛsi yɛ kuro mu hɔ yɛgye kyi yɛgye kyi o. Ɛnyɛ sɛ de yɛbɔ yɛn nsɛm ma no. Mpontu mu. Ɔna bɔ asase bɔ ase baabi a wɔ biara yɛda wase da wase da wase. Me deɛ menyɛ hu yɛ o. Me kuro kura so atutu. Wɔbɛ bɔ wɔbɛ ba hɔ. Me kuro mu kwa yɛ so atutu. Wɔbɛ bɔ yɛ bɛ ba kɔkɔɔ bra. Ɔna abofoɔ ni kyerɛ kɔkɔɔ bra. Bɛsa kɔkɔɔ bra. Atena kwan na tutu. Ɔnabo sɛdeɛ wɔyɛ bia ma akyi ase no. Yɛ bi ma kɔkɔɔ brafoɔ. Ɔnabo yɛde srɛ kɔkɔɔ brafoɔ. Papa, ɔno deɛ wayɛ no, mehunu ne foto koraa sɛ bɔsi a na m'ani agye. Kɔkɔɔ bra, ɛyere. Kasbi. Kasbi. Ayɛ di yɛ kyɛn. Mefrɛ yɛ hene Kasbi. Ayi, ɛ, wɔyɛ Yɛ di. Kasbi. Asaso mu akye ba. Wɔbɛgu kwan no nyinaa asphalt. Ɔntɔ nkanea nso ba no. Kashmir wɔ bɛba. Esum nni so. Ma yɛpɛ bi aka ho. Ɛna wɔn ba bɛyɛ. Asase bu ate deɛ ɛfrɛ no ɔsi adeɛ yi. Ɔnni MP wɔ Atease na Ɔba ba ɔtumi deɛ abɛyɛ ho wɔyɛ amana kwan. gye ɛsɛm no no. Wɔnyɛ MP wɔ Atease o. Wafadeɛ nyinaa kama. Wɔba ba mi di n'akyi. Ɛnɛ Meti asase bo akyi akyi. Ɛdwuma papa a wɔyɛ. Ɔsoro nhyira asase bo akyi. Owie nso a. Awurade nyɛ ne kɛse. Lobito kɔ anadwo a yɛgu ade. Bɛmɛ na wada mfuturo mi ti mi sa mi sa mfuturo ti sɛ ɛ. Ɛ sisi asase bo akyi ɛda wɔn ɛnɛ mu mfuturo wɔ ɔda mu bi. Wabie yɛ ni. Ayi wayɛ adeɛ. Wame na kyerɛnse abie. Nyame nhyira asase bo akyi. Yɛ ɔnam baako pɛ. Nyame nhyira no. Ɔnam asase asase bo akyi nyame nhyira wo. Yɛsi nnwuma pa bi a yɛ bɛ woyɛ ade pa a. Yɛbɛbɔ odin. Ɔbɛbɔ sɛ woyɛ ade pa a yɛbɛbɔ odin. Na sɛ woanyɛ na wo kurom kwan nyinaa tutu a na mekɔgyina ballot box a me endorse wo. Ɔbaba sɛ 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 Ɛde asɛm so boakye e. Next time Yɛadɔɔso ama wate. next 4 years. Ate maa so adɔɔso ama. Ɛda sɛ yɛmfa nsia na adoatofoɔ mfa ɔma nsɛm atwa toɔ no ma yɛn. Mokɔ a momfa yɛn Dɔktafoɔ wei twene mene na ɔyɛ atwene mene. Atena nso ase. Amansan maame yɛn nso so yɛda wase paa. Na adeɛ ka nyinaa ne sɛ Kwasiada deɛ sɛdeɛ ɛdi kan aka no ne nyinaa yɛ adoato. Asanteman Kumase mmaa nyinaa mɛta akyire. Na amanneɛ ne amammerɛ yɛmmɛ no adi mma no nyɛ fɛ. Atena yɛda wase wo ne w'apamfo nyinaa. Nyame nka mo wɔ mo dwumadie. Nyame mmoa mo yie paa. The gentleman tall boy yellow laugh small. Unit committee chairman no no Adoato. Wase ɔsɛ nti patience antenna please collect the one sitting beside papa sɔfo's number for me. Wɔte wɔ si asu. Ɔno nso si asu. Obi nso abɔ number no agu ase. Ɛyɛ afrɛ. Wobɛte kwa. Wobɛte kwa yɛ afrɛ. Ɛ mu bɛku mi o so Monyɛ deɛ yɛ monyɛ deɛ yɛ a wodi mma ha wate monyɛ deɛ yɛ. Okay, yɛda mo ase. Yɛda mo ase. Yɛda mo ase yie paa. Nyame nka mo ho wɔ mo dwumadie nyinaa mu. Ɛmaa no mo mfrɛ namba no. Wokɔ adoa to a. Obiara na wafrɛ namba no. Ɛne ɛsɛ frɛ. Maka no bio. Ɛno ano ɔba po obiara Wokɔ na bi wafrɛ a namba. mɛmfrɛ. Woyera a ɛne ɛsɛ frɛ. Saa na ɛteɛ. Nkɔbisa sɛ ah berɛ a wo na sɛ wo mu du na ɔyere pa ma wo sɛ crashing ne dɔɔso. Ɛdɔɔso. Hey, mahyɛ da mu ayi ɔbaa baako. Bɛrima ketinka nyin. Yɛda Nana ase. Nyame nhyira Nana Yɛbɛgye nti paa. yɛda ase. Nana Ahema Nyame nhyira wo. Awurade nka mo ho. Alright. Adoato! Mmeranteɛ gu hɔ. Mmaa no yɛ a monkɔ hɔ. Akyi yɛ birthday sɛ ne yɛn nsa kaa yɛn no na ɛdidi sue mesrɛ wo fa gu so ma me sisi a Mrs Nana Akua Asamoah Toxin Mrs Nana Akua Asamoah Toxin ɛɛ ɛfiri ɛɛ Miss Kɔre hɔ nom ɛna afei Maame Bruwa ae ɛna Nana Yaw ɛna afei Miss Margaret wɔn nyinaa se yɛ ma wo surprise birthday Nyankopɔn ɔnhyira wo Joel ɛfiri wo maame ɛne wo papa hɔ ɛnɛ yɛ wo birthday afei Mercy Asante ɛfiri Maxwell Bediako ɛna ɛɛ ne wo ma no nyinaa hɔ ɔdonate 1000 cedis Wɔse yɛmfa ɛɛ 500 mmoa Nyanka na 500 nso ɛde ɛyɛ crew dea. Afei maa Doris, maa Doris aka Dream Mart, ae, ɛfiri, ɛfiri in-law Mister Antwi, ɔdonatee 50 cedis. Afei Ama Bella Antoa Kurom, Manso, wo nso so ɛfiri Kofi hɔ, ɔno nso donate 50 cedis, ɛnɛ your birthday. Afei Mary Adomako, Central Market, wo nso wotɔn bayerɛ, wo nso adonate 50 cedis. Ɛna Bridget a wo nso wɔ Forestry Commission, Mankranso, ɛnɛ yɛ wo nso birthday. Yɛka saa afoɛ ne wɔn a yɛn nsa nka wɔn din ne wɔn picture nyinaa, yɛka wɔn nyinaa bom ka sɛ Nyame ɔnhyira Ɛndeɛ obiara. me ba Kwasi-doo, Kwasi-doo, ɛnɛ nso ɛyɛ n'awoda. Nyame nhyira no. Ɔbaapa. Yɛrekɔ tafere faith. Yɛrekɔ tafere. Nnuro nkete Ɛnɛ nkete yɛbɛtafere. nkete nkete. Reverend, yɛ mo Ante na atena ase. megye wo so, wo ho so ayɛ fɛ, wo ne w'abadwafoɔ. Yɛda mo ase. Ɛnɛ nso so Bishop afotuo no na ano ɔhye ma me paa na Akyire me din. matie matie bi paa. Akyire din. Mafa bi akyire din kama Reverend, kama akyire kama kama. din. Wo deɛ ma Na me nnuro metie afotuo nketewa. saa na m'ani agye. Dabi ma me nnuro nketewa Nti mesrɛ wo. sɛdeɛ yɛte afotuo awie yɛnom nnuro nketewa Ahaa. ɛde asɔ so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn mpom ɛbɛyɛ yɛ den. Ɛno nti baabi biara wɔ biara no yɛde wo aduru Faith Homeopathic Clinic. Bra na yɛmfa holistic approach kwan so mfa nsa wo yareɛ. Yɛka sɛ holistic approach.